PSC be me tuntum man pacha de tie ne say afie twa mu 2021 mi shia ba yo bi e de wa kire na ekwan me fa so shia ne say da come ho na teacher ni bi frɛ me say one me won komo enam ko shia teacher ni no asema teacher ni ne ka kire me say na kura ba ku bi a frɛ no asiama matina na nsen na ho keka o class no aba form if you saw na de bia o kire na de teacher ni nso o national service personnel enti o twemben akura na obisa ne how obisa akura na asema akura ne ka kire ne say o ye lesbian na enu nti oba class a na e hanama ontimi nsua de o zede o ye lesbian ya wa what is school dem anemu kanu o say o school dem na o dwendwen hu say de wo mu de eta film e wo mu asere ena me pacho mi piesie akura bodu ya kanu kra kira pacho no kra na make pacho on jemanu o shiwi pacho dabi we are dabi madam oh dabi anu ashitu madam me nye bi kra dabi na Peters kakra ma mi mpokra na girl no ye bi mi mpokra na mi ye free to aso PSC enti ma teacher ni ne aso obisa akra ne say na kwan be no o person of asu jai fi say oh maame sofo nso wo ho enti ebe ya anka onfam to maame anim na say ba bi na ombekwa fi say saade no eya na ahonhom eka ho ana akra ne se senior maame TNT se teacher ni ne ka kire na obehimility no be ka kire like obebu no odomani mama entamu okra untimi ntena ana obisa anse na osofo nso e no o say sofo de me ferere no nye saade anka memo aka kire no ana obisa anse na se o pese me ye den ana se o twempena ana o se da bi on twempena no say na say ya no penso ne betima bo na makoye teacher ni bia minti fu say kofa be ma ne ntena ena oka say eno na madwene ho say metima ye ama magai na omo amene omo ye saade no omo te ben mi a de bia omo ben mi omo ne me ye saade no ena teacher ni bisa ne say na opeso ofa be ma de a be ma ben na opeso ofa no efi say ade say de agi say onye obi oben ena oso wo bi woni tirim enti teacher ni say akura ni bo mi din ena ode me number madam na wase ne pepe pacho no ye madam fo enti ka wo no pese wodi wemu wodi wemu enti akura ne de me na ya tie wa ma me won trust e wo hano teme kanisa Dr. Brana you won trust me ba no hono bombo krat story man asere madam mani bere no bi wo bi hu adwi wo tire na me ba ana wo Johnson na wo ade na wa ma no de mini mo because nkwada ma ba ne say feature leaders yana imodrupa yana imodrupa feature leaders yana wotedu asoso asele kanisa abusia me ben nsem a wo boroso no Andrews ena wo si teacher ne busa abai wa no so wonu obi woni tirim pachan ti waso nti man pacho teacher ni no o say akra ne bobo me number ma no ma ne frɛ me na me call school mo o hia me baby ena o ka kire me say ni ena me ka kire ni say senior ma me tie no misro nti bibi sa na say akra no teacher ni say na ni say o ka say na kire pacho o ka kire me say akra ni say oye lesbian etiane ne ntwempena pacho teacher koro nso so wo ye fota papa sete bombu teacher kaseti man pacho wana kacho so be a lesbian na man be man no ne da no wajai go bedi hedi ha kasa ana me ka che ne se na se ombisa akra na sa akra no e bia wafa be ma da denti no nkofa sa be ma ana o ka che me se akra ne se omo a oni omo ye saade no emu baako ena di be ma bi ma no na oba di odi be ma ne ma no no e de ne koye no odi ni kwaji iska
ɔde ne kɔgye sika na akyɛ sɛ ɔbu ne kwasɛ nti saa bɛrima ne deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔne ne mpokura bɛkasa bi saa akɔla ya okay no how many years pakyɛ no 15 years about time mama ni na ho na nneɛma ɛkɔ so o sukuu mu teacher ede akɔla abɛgya no akɔla wɔ ha no hwɛ kwan bi a ɔde akɔla ne fa so kasa Andrews ti mam pakyɛ meka kyerɛ ne sɛ waka mate ba gye sɛ mehu akɔla no ɛna mehu akɔla no ɛna mebisa no no wɔ se biribia deɛ teacher ni kan nyinaa yɛ nokorɛ na no wɔ fɛre ɛna meka sɛ de nti na ɔmaame wɔ hɔ no ma ɔmfa nto ɔmaame anim ɛna wɔ sɛ ɔmaame sɛ ebia asɛm bi saa ɔne ne nka no bɔkɔɔ ɔbo no ebi wɔ no ma adaasɛn anaasɛ bankuta no ɔde bu ne nti sɛ ɔbɛka akyerɛ no ɛna m sɛ ɔno deɛ waka amate obɛyɛ nti ma mene ne tenae na wo na wopɛ no ana we no fa ne sɛ opportunity ɛne wanya nti ɛne me fa emurum mampacho eba sɛ impromptu nti me fa no wansa wanye ya dia wa kyerɛ man timpacho mene akra ne tenae nti emu hɔ no ma na nyinsan baa mi nti nyinsan baa mu satan na akra ne gina sɛn pacho no from 3 a wo wi akɔ JHS now so wadwen na ntumi ankreke sa kola akɔ school no be use rubber now tenti wanya du fudie na wafim na wodi wo bu ma da bi o ka kyerɛ me sɛ ono da bi ono ankasa be bɔ ne ho ban nti da bia na ogi ska free me o na wo yɛ de adwuma man pacho ɛya me ye mason work now the school no wan ko pacho ma VSS na na tese fie nye madam like me ye adwuma kakra sɛ me to form sa na maboa me ho kakra na ma me nso aboa nti nyinsan ne baaye no ɛna ɔmaame no ɛde akra ne baa fie sɛ wapo akra na maame ɛna me sɛ mate me so me gitum ɛna mahwɛ akra na nyinsan ne ntare bibia ne school baaye prospectus bibia me anam tutoko school mo no onya school wey instaman na wawo pacho say wawo an afi no wawo enti odi nyinsan ne ko school pacho me mane de ko afi first week na na maame ne de nyinsan ne brɛ me ɛna wahwɛ na till 9 months pacho an ɛna ade sɛ wani abisa nya Atopa nkwa na ubi onya school na metoto o maame so opese nkɔkɔ boarding sɛ be ya ɔne minya nkitahudie bia ɛna me se obi a onyem de ɔkɔ boarding bia na akɔ ha adwene nti de ɛna maame se de dia wa yi ne nsa afrim ɛna metoto akra ne niema mekɔsrɛ na ɔmo gye de no na metoto niema na mde ne to school nti ma de bia akra no ɔkɔ school a me mani ska na onyim ntima sama no kada sika fi se school kwan no bipo kakra wom na mama no kada sika no ode akọ that Andrews why ade ma na oko school no wa kwa nti edru ba bi no ma hu se ne 9 months me which is I think July ya na me me kwose kwan o school mo se ba bi akra na dru no mesro mo se enche bi ombe makwai nkomu bi school a na nko abendru sa de no wa wa ma akra ne ho akine kakra ɛna ɔmo se ɔmate nti akra no awo kan no na me maame kɔ ayie ɛna me so minim nyinsen ho hwe nti ɔ hya ase sɛ o complain na nam de ne kɔ hospital me kɔ na ɔmo se afi na abie mienu nti me mane ngo hɔ na me frɛ ma me bɔ na mane na me ka sɛ afia flo ma me bɔ na mane sese ni sei na esi nya sa ɔkyina asɛm nyinsan ne awo mu nsɛm nti flo ma me bɔ na mane ɛna me friend man no ka kyerɛ na maame ne bae de wanka hwee nti adana na dwode me na me da akra ne nkyɛn ama ade kyinse bia obedidi yɛse me nkɔtɔ ma otumi nye sei ne nyina na ma ya ama nti ade kyɛn na nkɔda hɔ no anka hɔ na bɛkɔ wunya na wo fi mu a ya na ma ade kyɛn na maame ne bae mu awia kɔda usuru maame ne bae no wanka hwee ankyerɛ me ɛna nyame adom awo kan akra na akra ne wo ye wa wo say wa wo den onya den pa che onya oba oh fine nti owo ye no ɛna me de me ye imagine say nkie kodru fi a sɛ nyinsan nim na kasakasa kakra bai sɛ ne no nko pɛ ne ba no nya wase ne na mpɛsɛ wudi si die na asi nti a wo de bae no sesi a de asi ne sɛ ɔso agye ne ba ne akra ne nyinaa
ena me so me so any say anka o ma me ne akra keto anu nyan kita hodie se eja ne oba se be ya ma like on payment ni ma hwenti me so se me ko pamo wakọ no wapamo okọ onum de 1 week ni ba me nkọ ho no na abedam so okọ be pamo man abrante awatimi akola aka mama na nyawo de edi nti na mama ne wo be pamo ma de ten say oka say akra ne wo hospital wona na anke wo senke be fie na bi anko be gine ba yeah no akra ne no operation pacho da bi tie wo how many years pacho me wo 18 wo 18 wa no hia hwefo say ye betetew usa maame ne kwan a wo fa so po ne ba no ba tan bi abeye say me ba me si ko school na wakonyam akowo wakonyam mepo ama be ma de maame ne ye no ba tan bi ade abufo beye ne ba na wo abefa ne kofie unko ho no wapam wo su pese oni akra ne nyakta udi akra wanya sei madam akra no ima akra no wanya afi no wanya 2 weeks ba akra na sa no ko gina ko jala David mama Andrews ajene nyawa mama ajene ye pa ma men ko gina frako hello ma baki Mame. Oye, ma he. Ya na hini. Na ho ye de. Ya me ya do mame na wo e. Me ho ye dodo. Ablantie bi abetra mi show so na sem a wo kan me kura me ku bi ma ho na me pese me hwese no kure wo mu a. Wo se woni wo ba bi enyinsɛn na wo po akola ne ma no mama na hunu se de wo ye no ba tan bi abeye saa. Ba o se akora ne we no wafa akola no ne ma me ni nyina akọ. Wono so se de awutie nti osuro se oba behwe ne ba no na me se waba ho mo wapam no so wo mai. Ti we de ni tintini tie mo ba boko ana. Mame, me kura me kan kira ne se. Me ma ne me ha akola no. What so wo akola no wo ye. Ne niema akodi ne mo se mo wa to akola no ho niema. Enti wo mo de beba. Maame no si ha akola me na ma sa akoto akola no ho niema ha wo bia tizi wo mo ha. Obi an tizi wo mo ha se o mu se me ha akola no ana asese. Tina kire se me pa che o na akora no ni yie mu no hospital yie no ha na tua ye wada woroma. Me pa che o ye wo mo ana ye. Wo mo na tua bibia. Me pa che. Awu wa ya de waka no kwenti na kire se Andrew sui no oba so obehwa akola na boni bi eni. Me wo mo ma ha kwa na me pa mo wo mo. Na me pese ye wu se wa na dwen se wo ba problem bi eni ho. Me pa che de. Eni me ha wadwen me pa che o me se wo sua abrante e wonimu de wo keka eti ye beja ne kwa na behwe ne kama why Mate mame sa sem bi eni wo ma beki asem bi eni ho mo me ba be chia why mate mame na onu yesi mu ko drop su bi nso eno so ene sei sa akula no wo ye and died I want to wo ye ntu de ne ko drop su that boy no ya to forget na no dey akula no na am kan say maame no so na ba mbra no wo nkote emu no am drop su for no am ya hu adwuma ma be ki drop su no am ya hu adwuma ya kwoti forget him Chani sa no am kan no ma be ki so enso so sa nsem we so enti akora no wo ya am kan say mete no ho am se wo am mpene no na ma be ki say wo be ye si abrante bi repu no ma age na 8 million na da na no de wan fa na nkodofsu na we mom no one ne te kama no a wo hwe no no na ade ne kodofsu abrante no one ne di o repu ya ne so one de one kran kai so me ye che no one kran na esan ka me ye che no me dofo beki wa hine ni tinta che wo de tie na sa de no de wo twa wi na gusu police station no wa mu ka ma me no ne ba me fa kira kwa jisika enti me ba no me ko police station a wa to wa nkwa me so police station kwa ya na me ka kata wonu na case ni gina no so wa to wa nkwa me ya tell me ntimi ya ene na wo ba no wonya nda age
na kwala obi adika wurapu no maji mu 8 million na we de ono de wafi mu bokode awu mu no wo mu mieru wa na ese ye no cha akwala no na wonne wato efie ho ansa kwa na mi koye boy me kwa na koye sa ma beki yem fancy ye da se pass wanya ye wadaje na chese Andrew sui obetimi abehwe ne baabo ne bi ani ho mebo a obi an season ho ye da se e wa na hia me obi an season ho me da se Andrews what wase nti dia na woka me da se na me so asem no nyinsa ni baaye no ko intuma ba ko bra me fama no koma na yire nyinsa ni baaye no bia si bia se bia me mama no tia na se bibia me sere ne se onfa nche me mo den a akra bantemu se twenso manso a ye da akra no nyina na ni be ne ntotontoto nti me sere ne se de si ye bia ene wo be wani abre ne so pa na de ne to han o de ne be to han me fa no to bia me on to akra ni di me friend nshira na sese ya wani abra wo hwe fie sukui wo wie no aka so mpe wo a wo ntwese kan de oh dabi me okay me de me fa ne say o so ani me broken heart nso me ba be ni ma me di dwamra na abedwa fontete ho na ye mra na hey broken heart be chi wo Andrews efie wie na ho sisa wo beti wo ko ba bi mu wa ba for de amagana eye normal mo Dr. Amu misimi busa semra wudi wo mo ma no no ja lesbiano ana wo ko so tafre ye honso ani ni watope mo ya watimi amu bi ja desbiai ani minimum desbiai bi me de ne bebre una wade awu mu amane jai even pokra no smoky kan ho na vai we smoky what was she no was me ba no was masi nsoso wanye ni nyina wa manajai ni e wetadua no ye miracle weka alla walai masem na ya juada nyadi obi academy tie matia tom esemu akoda akomi ku ha ba me de mosraba